Medamase wo baby bia mu bia enne ye Rosante hene krobia refi Asante Kotoko hene otumfo 82 otoso mienu enne asanteman enhyiamu a etwato e wo mfimpimenu na aduonu enum mu no Mampong enkonyasem e baaye na ebrada asebro sebonsu e krakoi ne Rosante hene de nhyehye to ho se awisi akonya de enna honom enche enti wo hene ma wo mbre se omo enhwe na sebi awisi akonya no ayie no da se be yi no mo nya ne ntem omo wie so a wo momo adaduanan pe wo mompe anamusini emfambra na no na enche bia ye hunu wontentemfie die so se nana ajakema difie a wotoso mienu Mampong hema ayi de hyebrante na amane akwanso no na hema yi de hyebrante wi a wo mfa ne ode ne be ma adonten na adonten so de nakakoma atenankonya na atenankonya hwedi mu na sekwa adu bia ni ne ho a ansa na amane kwanso no won de na fam edna ba bekire ohene na afin so amane kwanso no wa peda edna kwakosi apatamu na wasai de akire Mampong man ansa na wa be sai de akire ni wura osante hene na eno no na ene ma kekemu a ekamia yesa yete se Mampong hema Mampong hema yi de hyebrante no bepem sa abre yente ho hwe bio na eno na ye Rosante hene efre no obusa ho asem eno ene bepie mu se nana no matena nkonya a sebi wo mo Mampong sese wo maka no wo momom ene wo se wo mompe de hyebrante no kwadu be no mo de bono a wo mo ne kwadu bia de bono na emom no de wo mo ka ne se wo mo empe no ebra da se bre krakoy akonya ho nsem ba ye no na jase hene ene konti hene wo Mampong na wo mo ho wasem ene nto hene hye se wo mo mienu ntena nchen na so mo wura Mampong hene eba na wahwe esiesi wo ntamu ene nti ebe ka adonten benkum ankobia ena afenje so no eye akwamu ene nti akwamu hene ena amane kwanso no wo hwe akire se president de ma traditional council no na enso so no bibi nti no ne ho dodo no ena ye Rosante hene eyi apa hene de no beka ho sa apa hene hwe no toto ne mesan se Mampong ne wo fa prekope ene apa hene enu nti ensam ne ba ye wura animu no nana no nyina eni kwadu bia de bo de hyebrante no asante amane kwanso no se obi a wontimi nua de eye obi a sebi wakwakoda prison da obi a sebi wadi demo obi a sebi woye kromfo obi a sebi wonni ne kure anase se obi a sebi yehu ne se woye kohwini a yede ne yehwe a enye yi a sebi woye sadwea ono ne yede ne di ade a enye yi ne to sa kwadu we nyina mu bie ni hono mu a nana no munya ba kumpo de ball no de wo mu ka ne se won empe no enu nti ye Rosante hene se de da ne da wo ye no no oto de ma asanteman e ma na asanteman nyina nana no nyina kire wo na dwene na no kwasem ne se nana no nyina kire wo ma dwene ba kokura mbo ni ho asabi okọ de ma na aye Mampong atan konya na ekamia ye se asetena bia Mampong hema ene won te wo Mampong no na asabi wo mani enye ho enti wo hene sere se sanka ye sa momumpa enko ba ye no de edikan ne se enko mo nka asetena wo mabrewa ene wo mte wo honom no na nka amane ye kwanso no wo hene ahwe esiesie wo muntamu se de be ya asomdwe betimi aba na emom se de hyebrante ye ba na so munni kwadu bia bo no na enu nti wo maka so mompe no a amane ye kwanso no entimi nyina ba bia ema no enye yie na kire se ye Rosante hene ahye se amane be bo mu ye duruye no wo mo nto aso na otwede mponyankopon ya adoma o mo fa de hyebrante ne nkosi apatamu na amane kwanso no wonto aso na otwede mponyankopon ya adoma ya wada o mo mra enu nti Mampong hene ne nkonya sem no nyina makwakosi se de nana ajakema difi otoso emienu Mampong hema ebo ne din no o fa amane kwanso yie no no ono na sesei ensam ne ba ye Rosante hene ni mu no ti peso da ye pa ene nana no nyina hwe aka bomu ama sesei amane kwanso no ye Rosante hene ede de hyebrante no ahye ankobia hene nsa se nana no nkɔhwe na amane kwanso no wo momfa ne emfamu eno nti sesei de ye wa atweye mu a ene ye ni agye asanteman nyina te de ne se asanteman awisia hene wa ba wie a ne sa medin ede maame fozia akramo